Medafo mami enchia o na afen so mema wo akwa abase ne nso abeka me ho ewo afidikase yi eso ene nso ebre aso nkofo abrabo mu nsem nia esisi ewo ye wiase mu na ebre aso sem de ba bedan wo na abusua yenko na ne story ababeka me nsa ne mu orem ntokwa wo mbibia kakra yenko ne yenkonkotie embra Fear to say bibia e boko obani hey what na esi mu no what day oh fa ne ma wona na no fa ne nto ne na aso na aha o akra no de say oba no de say enotamia e de no to enotamia enotamia na ye hwan e me ma me nua oh yo mama na what to say bibia boko jo akwada wa hwe ne kama yankopon hira why on hira pa mame also what to say bibia e boko oba no Valentina jo mame hoe bibia e fine akasadin wate akasadin na yenko Kofi ade enkrabe so esuma ansa na mo beba ha ene ma mo de akoda iba enye sa mama me akwaba na mimisa se Valentina ndanu onu kwa ne bae wenye obi ama na emegina nechi wadaruma de na wunim fa woni Kofi nantie yi na yeden no matimi atena wo nkoda yi mienu Madam Masesuso. Na beginning no. The attention na Valentina osua adwuma. Okay. Enti adwuma sua ni mu no okoe wa mafie. Ade echen ya me beboa me ho akokro me ho se ode abrantie yaba. Media sa na ma na ya mensoso so enti no kwasem ma nhwe wo manim. Ti me kunu na na wo fie. Ene ode one wo mobobo so. To ne omobobo so na oba ode to me na mse a na ukotutu anoma ho be kire me no ode na be kire me sa anoma be ne woni na koda awie na afede wudi na chi aba be de se ne wawale na wie enti anu nkoda data no kwasam se me ba no problem enti ko ana okọ kula na wa mana no kwasam na me ye na e problem ben ene wo na wo ye batan a wo ba no okay na kire I say kire okay e wonu so a che ye gusu a ye mema ne nuru a ye hwe ne kakra enti eba se Kofi ekofa ani woni ne wo honu mana yare ne bae emo no so ba mu se obeboa ama ya hwe Valentina ne nyina se ya asempa enti mua mhwe se echembe hu na je se ode ne safoa ama Valentina o sorry a okoda ne fie sabre na mote he Yete pankro no okay adabraka minimi kro na tie amaya no ho a momaji akra na wa ba no de say abema no de say enu de ye we no woni obi foforo na we minim na say ne wo je ne na ta mo de nto say ha kwabi nko a insuraba kobi bre na wo pro na ensene ha efen kwani mo pacho bonyen mama kasa ne enko pacho bitio enti efri sabre no kwasem se mebeyi mfame nye hwe te se wanye kia otimi koda edem ho ma ne yeye enti me masam die onfame nye hwe na ha me abrante kwa begin me fro ka kire se ekwan a akola no wam na tu akotena ho dem wo no kola mempe nanso ni nyina no me kan na nye ya ja na wo se me ye dem ja o life be mo na nyinsan bae wo ye me mama na ntena me nchen o ma ne ma me nua befa no ne kwan a mo fa so abefa no kro ma mfa buo ama me o me ne me kunu ne ye bibia ene okokro mo yare ne bae e ma me ka kire me bai se so on sa wo kwa na nim se wo free me ha kwa wo mabiem on se yare ne bae ye de won se mia me ho na wo se wo ye de wo ba ye de ne bre me meje ma de yeho adom ye gusu a ye kuso ehwe ne yarea ena ne papa de aduro bi ba ese ye nto papa ne to bia na no kwasem se ka papa ne beto aso ato aduro na ma Valentina no minima sema Kofi ne papa na ka ate Kofi na o ma ne ye de eto aduro no eye wukunu Valentina papa okay woni ne ntia ware ase yo ate Kofi na o ma ne to aduro ena me kwa me ka che Valentina se adentina o papa wo de aduro aba na Kofi mum na wose wo ma ne to aduro na se ne wone na wo nti o ya se ye de no bia nkense hwe se meka ne se problem we de ebi ni se ye bae
Kofi ne pese odi ne nsesi ne bo se wono na wahwe akola na yare ama ne ho aton enu nti sa wo papa no wo je wa de na wo hwe na enkasa ha wo nyina ne nka ma fi se me kuna na menene ti a wo wu free me nsemo no onu na na ehwe Valentina okay nti enu na kire na e ba se me ko ware ye no wonu no mia na me ye de me hwe ma ade na nti saa yade no a na e wo ne so no Valentina papa na agi aduro hwe no di kosi se kofi so be so mu ha on ko pe aduro na kofi eni Valentina eni na ohun sade no boss akola we de se do sitie de me bua me ya de yare na de akọ nti ya onina mu a wo pe drum kokoko baby kwa me kura na menim emu na Valentina papa ekonya abrofuduro ene wode baaye nti wode baaye no ma ne no na kyese duro no be bua no nti se kono ne beto so ato no wanto so ma na odane ma akofi okay nti sempo wo de se kofi ko age abasobo ne nyina akwa ma ne ho se won na hwe anu kwa pie bia me bona baso sa de no waya ade okay sa bre no na omunya nwu mienu debi Valentina wadwene mu hawo debi oni adwene mu hawo debi sa ni yare hanwa ne de abodi okay eba ne sai na mu usan hwenhwe ha ma osan ko wo keto e ka ho ma wi ase no na kofi kwa nso sai akra ne nya ne ba ehwe mu nso na nya ne ba mpa me da ase se obisa me na de tia ne se me wo fia madana dwo me wo hwa na kofi frɛ ma o amade wo ye no wo pese ode ne ba na kosia pie na si ama na kula we na dwo 1 o'clock he fa na wo ko tese wo bia ka we je ko no ofre no je ko no ofre me na chese me ho mete enti ade atie na mse ade ache na obi sister bi friend wo se maame oba no enkasa wo beje ne ba na makola no won fa he ene sa ade a ma woni ne ba ne nyina mra na yakotena agric me sister ba bia sifie wa agric na yakotena agric nti ho ena me frɛ woni ne ba no ene wo mo ba e na me be mi so ya me de ne kwado so me de ne kwado si afide me wani se mi pe obi pe adwuma bi ma no wo kaase okay eti ana me mi so ya me te se phone no o ye friend na be 4 o'clock me be se me be me how much 4 o'clock how much 4 o'clock and I'm say adwuma manti adwuma ye sha se 8 o'clock na 4 o'clock de ni pa cross be ye den o se me boss na me se ho boss mini me kaka me be na chese se wakofa mpna wakofa mpna onko ye adwuma na wo je so ne ban mu ma no yes yoko ye adwuma me hu wakofa mpla no so ho no de chese me why me be ya enwai afi de me oba me ho okrom ema ise mo de mo fra me mama ye ho ema ise mama ye ho a ba nyem nam se nya no kore me ji wo machinje nam si as ene onko top pregnant test emra into ko top pregnant test o de ba o se ne ba na yera pregnant test no nam se me efie ha enya adwuma emu afi me refi ade a me san ye ka afi de se mo nko fom e baba so afi me hesa me bayi hu sane ti anope bi ma sorry me so me sorry for it is abre no be defia na no me defia me mo sorry ahomache na eko o sorry ahomache ti me free 6 na me de me ba ko school am forces nti am forces acha 7 na o so me ba na school enti me kwa me ni nyina ne bomu ayeko enti sa tam nipa ne be free na pese opie free be 5 jam na me se no baby e woni we asie ye me ma wo nko na wo ya baya bibi koto ana me ye ne de ni nyina na o ma me kwan se wansa na wo nko adwuma no na wa odika nko hye ho anza sa na tie me ba sa time a wo de wo ba wodi kan wo ba ko nja wanta wa bi na asi wo betina ma me nchen bia na kan wa ya pa adwuma ma wo se wo tetena tie ensemi ya mi bia mu ye se wo beya wodi nisuo abasa wo pesa wo gi akoda no na mama me abam ana de tie bia no wo ye ba tan so wodi si ya mintimi ni agire mu nya akoda no mamo enti sabre no de na kan wa wantimi anhwe so because mabisa mama wo se woni dam ya de bia na say ye ne din na wo de e wo so de na kan wa homache bre ya pa adwuma ma wo sori ahomache anu akodi hu sorry woni be ma kwa koshi anza na
Abasia kwa adwuma. Amampa chaden ne se me wo fie na bra ne ka che me se boss ne se e wo se me ba sa time no. Bra ko no ne fa wa adwuma. Pa chain. Me too. Pa chain no ka che me se sa time mama omo fa me. Na ye vena fo adwuma. Vena fo adwuma na me so me ye grande cleaning for adwuma ni bi. By about 8 o'clock wa. No mo be hu a omo be yi wadi. Na so me ka chen say say time we dey na me to me dey dem suro no ka chen so o dey bra it is that time na homache no me ba me jawa wo be chire mache sa homache no na ukwa ye adwuma ana sa ukwa ompena ho pa cho me say na me nim ho no mo na me nim vena for side on na me nim ho ti me ko ne ho no mo no pokwa na chire me ba bi kura wo tie nyina ana mo ho mo meji akora no onu kokwa na cheme baby kura wotie to onu ni di na ni acheche no o cheme baby kura wotie nyina no ma me ba o nti me ba onu nyina no na odi me wura ni de na me se obi a ofra o se bra adwuma ana ofra o se bra ne ho o ka cheme se me mra ne ho no ma ha ma me mre mu kakra ba jo meti de tie ne se me wo fiansa na obekọ adwuma me wo fie na boy ne frɛ me o se ma menye adwuma bi boy ben ansem ne yeken akra yi papai Lisbon krono frɛ me ma menye adwuma ma oba no na oba ne se me ne wankasa ompene umpene ma memba ela me bisa abrante ne se adwuma na wunyae no ekwan be so na wunya adwuma no na wo ye be ma na wapa adwuma ba da wo mpena ne me ba na me ba no wo kunu o ma da bi na me se krate hwe no kwasam sasa me be so mu se woni me ba na koda no kwasam me fa ho nche na boy ne de woni ne yesa e bia fa ne ho pa ba mfa ne ho anche no okay ndi me pamo no ma ne ko okay but me tie ne se o de na da kwan so ne dada no ana nti wo adwuma ni penimu na osore okonimu no ena wo de defe ni mu saa na wo de ye ne saa na wan kai se woni be ma ne te ho ne asem cho eno no say me ni ko ni me eno ni asem na me che say me no me ba me ma me ho no mo no entokwa na si me ni ko fini ntem na opamo me ni akra no me kire say entokwa si wo ne boyfriend a wo ne na wo ntem a emma okwan se wa ba wo ma me ho ntino ko fa be ma foforo ntina me say e ba time a be ma no se opani ade no wan kai se wo kunu Pacho no se ofoso me fi onum susu ni penny ho no ofoso ba ko pe Pacho ofoso onu shi ampredo do say Pacho ni mi share first one nti oni mi share nyina me ka che ne se onya de oya me nti se ke ba ko onu shi ampredo do say Pacho ni mi share ampre ba ko pe na me soso me no ba ko pe na no nyin say ne ba e Pachani it's your for sale Pachani okay mama denti ena mo pese mo ji akode okay de tie ne se ebra mama ekan ya kofide akra no ekoe na beginning na nsa na akra ne be kokra me kofi amanyem ya me pam me banam na ko me frɛ kofi am se kofi bra na sei na aba enti me pam ama na ko na yenhu kwan ya ye de akra we be de ebe fa so ma wona wadamfo bi bai e ma me ka kire wo se kofi oba no mia meji akola na ye de ahwe no amaw emfa ne nko ekulasi o se chinchina me de ne beko me kwa de minimu hwe meti ya me pra me tihwe ye fi otase so ma meti ha bie nya agoro me be na plaster ta meti makomi a me ba ne frɛ me se yisrafo se memra okay wo de fa hono eto nchen wa o kan no fam wo se kofi wadi watem e ba che kofi wadi mama yatem inatem mama ade na kire se wadi watem de tie ne se me de ne ba ne brain be hira ne nhira ha oje ne ba ode ne koyen efro me de se me no ni asem afi me wo ho anu wa ye woduo WhatsApp ana so frɛ wangaza wa yi so WhatsApp audio miss me yasa me phone na yira me sister me dance me de ni o me so me phone ni o me phone me use we ni kofi hwe audio no se wo so audio no audio ye ntumi pepa audio de pepa da ya pepa ba
ina me di watam say wo de ka wo de me di watam say me ba che o ma me awon metuma bem e no papa no papa no na frɛ me ama ne papa no wo ye audio mama me me nye audio mama Kofi ko o se wo ena me se me fun ami risu e hu ba ne da wo su ba mboni a wo dia wo ba hwe me nye audio bi ama me ma ye audio ama wo Kofi wo tini me ma didi watam na senya me ba ye ena o se second one me san so didi watam to wa no da nye me ba na kama no to me ba na se ma o ba na akofa ba nye hwe mama tenie ne ho na me peti no ka ode manen kasa o ka che me se ma me wo nana we me ma wani hu ne da usuba mbone na wo dia wu ama Kofi mama me se wo boy ntro no Kofi mi twa ene wo kala haba so mi twa wo kala haba so me ga je ni suba mbone da ba ta wo de me Yakobi ma me me sister no tie wo sister no what ya wo sister no ma me nkyere ne sister no ne din kan frɛ me ene o ka kya me se wo akra ne amfa ne ma wo ne amfa ne ma wo kyena enti me mpo de me se me ene akra we se fom kra na me mewura je akra no me asema me kan no me say fom kra na me ka say fom kra na atam die na o se madi no ta mama de akra yi mami ena me koto biscuit ena me de man na me to drink kan man ka sa ho da no mu gina ase ha one ne sister no biscuit ni ayi na o de man drink me catch no se drink ka o de ma ba akula me catch no se Kofi we wa drink ka o de man me na me ka we makabone Kofi me ka we makabone de na me pese me solve ye say wanu atia no a na se esese opa na chewa enka pa na me ka kire me ba che me ni di na tap me ka de na kire o beginning me ni di na tap Patenze Kofi edidi wa tempo kra ma minia ba Marcelina e ka me se Kofi Marcelina ena nkoma me ni akola ni di o didi matem no mon frère ama papa no se Marcelina no wa ama papa no o de mon frère no ni yenti wa ni na temu a eye akoda ekodi wo ma me nchen ye di say pa cho 2 years 2 years okodi ye nyina na Valentina wa hu akola no da ona ne nko pa cho me na nya na wonko wana o fa me nko tama wo ho ya ji akra no na wonko wa wo se me na me fa wonko ene wo lo fe na wo de ko ba bia na wo Kofi David en satem na me ni ntiu na nya me ni ntiu satem na me ni ntiu satem na no wa wo no na me ni ntiu mama mo ji akra no ma me nyina madam me pa cho me bo se na wa ha mama sa de amaba ha kire na wo se wo sa pe wa de me kire se nya me na sa no a Bacho madam meeting. Me say sabre no akoda akodi mama hoyi adan na Valentina nya kwan kohwa akura bacho ona na enko se ono no woni maame ho na wawo enti ona na enko enti akire no na se ende ono na enko se ono de me o wakofofo obi na one na wo enti one na wo enya me na me santo ba betua lolo fe se kokohwe oba sama tena se me ba mama to dabi enya ho no na mana na eka no na se owuwie ya chi na aka se ope wade na ai inti se 2 years na mu na me bisa se ono no na ye ba ya Mrs. Tewale am say ne wo me enko no esi wari ya me ka cho se mama no nko ka che me se dey ka che me se one me nko nti Abigail wari ya nyina no o ka che me se ni nyina me so me no nko onso nka no kro me so me no nko odio no o dano ayina yi waba mu krom ama matu abro no mpacha obi ani ho atu abro no Valentina wako ho ama ya bro pacho me ko ho no mo no na Kofi ni me ko ye odidi mi maami atem ya me ko kan me didi o maami atem se oni me ko ye me didi na na ne maami mpokura be ba me se me yo ba te se na me mbon maami mpokura didi mi matem se maami de hia maami de maami didi mi matem ese mi yo ba bodemini so didi matem o fon so odidi mi matem se mi yo ba bodemini se se ne ba na no kitafon on kitafon we plan e dey buy me wo fa na me maami adidi wo atem me maami Kofi maami me maami nya botre eh ada me maami on kitafon fon na maami je odidi me maami on kitafon na me maami na didi na atem eh me sister Mrs. na okacha ne se wonu awo a won ne de na okacha o se ene maami wa bodam papa me jimi pa ene maami o me maami won kitafon me de me ne watamo me woni mama kache wadama meba wa kache wa see say
o ba bodamfo oboa o ka say nyabotre wo ka sa meka bi wo ka chem se mi tri kura ma boy wo ma be kura wo nu ho asiesie na se wa bodam bodam anya wono de meka to meka wo ka chem se wo nu ho asiesie wo men krama na didi mudi dia na no krama TV so so mi TV ho mo na krama na didi wo didi a wo da mu fi wo da mu ka chem so bodam Mami se sana meka ya. Wa bodam ka se ya den krama na didi akura yu didi an krama ba o de no ha se o mba bo fa mo nyo obi atie bi wa ma akura yu didi o se o ben foi kra se o o wa ga ten krama ba te mo mo obi ni on tie bi Sana meka obi mu ho no mama Yankopon na me sama ne mamo wa ga se ni so wi go dia Yankopon na me sama ne mamo me cha wo ni mo so e pro mu ka ya kura mun so ka ga be ti ma ani me ya resta mama o ya de kura mun so kra ma ka o ta mi go go tum mo mi wo di ti ma tam se mi yo ba dam for na oba be ma na nware me e wa busua ni mu hey Mama, na wo ka kire me amen so me ka meba. Me kasa. Me kuse nyasha mi trimi. Ne be ma sa mama me. Yankopon ne be ma sa sama ma Yankopon asoro. Mama me ti awon ti wate. Jai ma ore twaso ma ni mo ni dia. Awon ti. Wo hu asoro. Ewiase no ko. O ti ya no ka se krama ka se mu ni. O ti ya madam yi ti ya. Ma me ya ka ta ti ya. O ni di ma. minim say we a bad time. Why ade say wo babe ma nye bad time nyina kwa na be sa. Say wo babe ma ko fa baba na won so asa age no wa wo marry afa na betete ba. Why ade wo. Na baby kakra me e kire madwen ye say akwada say ni mpre no so no make attempt so person obehwe ne bei. De wonya akwanya ba ye de ntokwa edi ba besi ho no. Wo akwada yi wo ho obai na woni ne kasa. Ana no ofrew. Me pa cho me na phone. Unkwa phone. Dabi. Na phone. Okay. Meba mamenje adwenchire kakra wa ha. Evangelist. Wadara mabremu wa ha say na se wo biribi abebisa kofi ana se obebisa wo mo bisa wo mo hade. Na hima. Yami shiraw. Na hima. Aja. Se ofe achini abufunu. Yeah. Isa wade no enya adwuma biem. Enya nro ebeka ho asem ne. Obisa maame no asem bi but ase etale dan a eho na na nka me interest wo. Se ede enti na mo pese ombeja abofra no. Eho no onya maame nte hwe. Ai na me ko habai nti mesa akọ ne nchen biem. On se wo hwa me de se asem we na ekoso na ye bisa. Se Valentina se kofi nka no kore. Kofi so se Valentina nka no kore. Valentina maame se kofi nka no kore. Kofi so se Valentina maame nka no kore. Ese me na meti am na mbeka no kore. On se sabiu ye bobo asem ni nyina ye hwe sa akola we hu nti na me ahia ho. Yeah. Nti ye kan kosi se ne nyina ya yante ase. Ye de se ya dia ene akola gise mu ja de mai na mu mienu nyina mu kofi. Because unity ni ni ho a akola we be sofa. Enti se we na we mpa chonka mo hunu se maame panimu we me mintimi ni na tem Valentina anka simple thing mintimi ni na tem so se tesa amesre no fa ncheme Yeah. Kofi maso no maame oh se bia me kansa na bia na ya bufuo enti kan na de but still na we kira se menyese na cha se still muni pafo ni nyina no ntiase ni ho ntiase ni wa beda ya de akola we amamo ese de akola no ko twedwe nso. Okay. Meba
meba mame mame hu de nti a mo pesa mo beje akola no na Valentina ba ha no ototo papa so bebre na me pesa yesi etu enye titafo na eto me pesa panyini bi gina na chi na ne nsem o kan yete ase yi Valentina o ba panyini bi wo ba bi akoda no we o kro be so na no kan UK o san ka Canada yes chira ye honi mu kakra na because oni Kofi no baba ye kakra wo sa asem no ho na hono kwale kenenye Kofi asem minim nanso o chira mu se na akoda no betu kwan bi na ni titiri wunti na opese okokọ fa ne ba we sei no ma ne ba behunu akoda no ansa akoda no akọ na me pese u chira mu ye de tie ne se na akra ne betu kwan na o se ekosan kata bi wa akra ye di akra ne ko na ne pese ohu ni nuanom na nsa na ye de nako eti mi kwa mi ka kire ama se won kanche Kofi se oma ni nuane mra na won hunu se wo nuanom eka ne ho na da bi no wakai ni nuanom ne ye bono anyi ye enti akra no anti mi anhu onu aketuwe di enti a wanfa na ama Valentina ada no wanfa oba no wanko ono ko ni baby o na akwa no we class nka je Kofi ni se simple wanfa na ama okay what it to awasem so pacho to aso mama me akra ne de inti akra no wanti mi ehunu inti ehunu de ewie pepes no ade atia ne ye bai inti o ma ye wie bibia ma akra no ni ha Kroban support na akra ne wo fisada no o bai o ka UK eno san be kan se Canada enye UK me ba to metimi ayeko kakra dabi me refi o man ne die no kwasem me refi na akra no mote ne nka ya ne de okai mote ne nka o me frɛ pa me frɛ code bai ne dika unya bo code ne kwa nka mehu ebi plus 001 001 0044 die me frɛ ba bi okodi ye ne de me frɛ o wa akra na na me frɛ o mo ko ye ne de me frɛ wan na de akoda no kwa abroche de tene se yare ya mu odinyi sen na doctor bi wo konfa no che wo hwe no da duru so hwe na doctor ne ka se me ma wo no so awa we ne ma me kwan ma me nhwe ne ba na e ma no begin na data yare ni gine mu pa no so obeye me mo and I'm saying na dawo mama ti doctor no so ye friend doctor e na me wo konfa no che oba na be ma okay no de ne ma midwife ba ko akra okay no kwase me ko hwe no omo ba kumase ma ye bibia central me yesa meji akra na me hwe ba bia akra na kwa kodina na chese meje na ase me beginning nti wahira akra no so de amomo ana se wo ma akra no wo ma me ne Valentina oba akra na wanyini nti mo sensan krata se wo de na che wo ma na man san krata me de gidie ena de ne ma wo okay yo mami wo de nti amopese mbaji akola no e ba cho adam ma de nti pese aji akola ne se beginning ba bia akola ne te no menfe akra na se ne die emmoa me nana basa watena ho mfie mienu atena ho mfie mienu enti hon de mabo ato agu ka bibi foforo me ba to ye pese ye ya ye hwe ya di wait my friend me ba to metimi Kofi Tobo enu de wo ni problem Kofi Tobo ye nu enu de go fi ni problem enu de ni problem ye nya nu ho Kofi de ne ma akora no bedi ho onti mi hwe no maame so no ono osole anopa ene kwa aduma ono so onti mi hwe no yeah enti ne maame di akora okay enti mfie mienu ni na akora na nya mfie sei okay mame nkyere bibi mu wa ha na ye nyina ye nte ase enkyere mu ode man se akora ne wa kura senti na oje ne de ye nka ne saa ma ne hieyi eno de mahye agu obi a on the preferred place our person tete akoda no ye to so me no reason Kofi ma ye ntie ma akoda no be di ne ho so ye very reasonable but say mama
akwadaa no wɔ 2 years ni wie no ma bɛma disclaimer bi akwadaa no wɔ mfie mienu yɛntie ma mema fi sɛ asɛmi yɛka ne da no yɛn nyinaa yɛgye tum sɛ Valentina de yɛnya akwadaa no ma ne ne enye ma ne kyerɛ fi sɛ ne suban bi a ɔda na di wa mekɔ dem nim sɛ bi a ɔwɔ mental issue bi ana bibi nti yɛsi posa but akyire yi no calls ana eba ne nti ma me san to anamon edi nkɔmɔ ba ko mienu bi wɔ akyire ɛne ma yasan de aba behye bi mu baatan bia benya na nka ne ba wɔ ne nkyɛn baatan bia benya mama woyɛ baatan nti na me ne odi sankomo no obenya na nka ne ba wɔ ne nkyɛn na sɛdeɛ wosi ha hai na wadi ka awu bi ma akwadaa ni ha na maame abedi agina mu wɔ ha sɛ onya akwadaa yi nko ambo Valentina so sei Valentina no one ne na ɛbɛtena enti Valentina so wɔ nya ne ba wɔno so yɛ baatan wɔ gina ne chi sɛ obebua mo ma hwa akwadaa no Ghana mra no abatan ne mi do nyina mo access de ebema yesi ba akokwan yesa akwadaa no health anasa akwadaa no wo risk bi wakopra ye de ne mani pass mesi a wo pra nipa ne hwe ne yie a ho adanse ye wo ho ne ye gina so ne de agina free ba akonsem de ama ba akon ewom sanfom so no de ka ba se sei a wa ba se wo beje ne ba no ama mi so abeta akire na ye de nkrata abeta akire bi se sa akwadaa hu nsu gu nkra ma mi wona yi nanim ti Valentina kwa me fa na asem nya asem mami na mebisa no misusu se enke yamfa akoda na mane mame mama odwen ho se akora no adentia matiti akora na tama ya de ne ba ya matiti akora na akora na druse na ni akeka mani esi da me den ma me de wo ma wo nyire akonim kakra wo ma wo mefa no ye nyina anye tete no se si a me tete ne bi me jam so ama no me nkasa mi nyamu emfa ma no da sabu a me jam ono so me de ama no ono so akohwere na se si apa de emfa ma na chana ewo ma me jai e de ama no ewo ma akosi brebe so wonya ayi a emfie nsia na ase emfie numa me jai na de ama no ono so aba abehwe kasa yeah, my sister can in and say, how can I friend with you? If I say, Nema, no crab by a crown, Nema, sir, be a watty body. Nemu can him so, or mammy, or no mammy, and me, to say they be over to a call mammy while banning an hour. And what it and view me, no dear, young or did I any catch it? Now, one funny ma, ama, mammy, and say, you walk. Tambi won mo hwa akwala no dua bibia mumie no nyina ebeksa aka abom ama mumie no nyama san yede ahwe akwala no sana me step a kiro metia se bat me ba mame muwa wo ha sei Ghana mra no sede esi kuro na me kire mu ya di kan ahwea de wo dem ansa ye ba ha sa akwada no ma metia se na oni default bia bia yade bi de na to them na dwene mu kanwa woni wo bia wo ne nche efe bibi motherly love say dem di musama boma ma ba so pa nya ba tan bia na be esa but sane ma mi tiase a wonya nwuye na bibia nyansi ye no de owo every right to say oba say obeje ne ba eyemwa na nase ye no e na wo hwe akoda no kakrama no say bi edam bi na ba no so na ya de bi kwa ne ba no so no tu sa na mo no say ate na ni so wo se me pese me ba no so ba me nchen e bi ansa wo so wonim no dai iti akoda ni me ba pacho me ba won kasa mi obi a me ba akoda ni nyini koduru sen e bi obedi be mfie na afa na ne de ne be che wo ma mi ni e na wonu ani e na wona na ba nso ni mi susu se ba bia mi gina no me de hwa na me da so gina se o ma me ti ase ne de mama aboa bebre but sabre no enko onya no mfa ne ma ne maame na onko tete me ba mama me nyima no ba kumbi na me busa se be ma ne oba ho ane wo control se utumeje ba se be ma beje ba na akoda na nya frimfie nson ko otimi ya ne hu biribia na tebia ma akoda ibedi maami ho no sabre na ne yakase na woni ani a wode hweba no onu kure ya wawo enti na circumstance ma kwa woni ani wode hwe na so wo hwe na duru age ne de mo on continue we dabi mama men kasa bi me bato
Se no kasa de na mama ni mo gu ase. Mama de hia. Mama efe. Adan. Efe se ni nyina apoti TV ni ho a wo hwe. Men ka. Tio, wo se ya ma na ni magu ase. Tobo. Na mama efe wana wo ba no. Wana wo ba. Mama de adwuma no ye na sabre no te bia no bona wo ba no. Me kura na me wo hanka meji akra na ma. Ana so se mama wa ha na mama ya ba se. Ya ka wo se dan ni sa nsema ayi be isan. Ohimai. Me pesa me ba mu kakra. Nyame animu ni. Obi a kire adwene. Me ma dwene ni. Time na akola no 2 years no. Mami no so oni adaji nti osola no papa no ko. Sa. Wanya adaji se. Me nanani. Sa. Na me hwe kwan ya me fa so amehwe no. Hwe di patete na for mo. Akola no sa time 2 years obekọ toilet. Wonu kwa efa so dware. Wonu kwa efa so bi kwa yedidi. Mami atiti ni mogwe wo se nani akeka nanim. Sa bre no hu sa akola no ho atwa. Akurase ye nyina ye wo ye tra akurase da. Anya sa bre na no ho atwa. O ba be tobo mi wie. Nya sa bre na no ho atwa wo se wo ba be gini se ti se ma me ka se o ka bibi wo se sha akola nyini wo de papa fie bata on ka wo. Mimi ni mo bi at the age of 32 years and of papa class abetu ni di. Enti so wo ka se wo be hwa akola ne kakra ne drum be bi a wo so abem onu kwa wa ya de be kwa ka me fa ne ma. Evangelist enko. Yami shira pa. Na ema ya mami a oye Valentina mame. Yeah. Onu kwa de me pese o de ne be kan asem. E wa asem sisi akola no koim. Valentina tuwi. Ketwa won ho. Ketwa no won ho no kro. O wani hwe no. Ya hwe. Mami we nyo na ebe ha akola no. Valentina mame nyo na ebe ha akola no. Valentina to sisi onye stable. Onye stable. Ana yentie wow baako de mami statement kura mami bufu yi. Baako de ye de na mo obi mifiri yam na we de sabe. Onu so na wo no. Tie onu de ye de na cheso akwa brochire. We de ye nwiram. Adai. Tie na mami ba. Mami drop down. Valentina tiwe. Nya mami we na be hwa akola ne papa ni. Ne mami so ni. Valentina yemi se na dwuma oya obetuna hwa akola. Mami se makofi nye problem. Bacho papa na tia so nka so ntumi hwe ne ba. Ya hwa asem we na chi na bi. Ye mo ya nkoya se eye nti Valentina ni na form ebetumi de akola we am nti akola no. Ya ma papa no. Ya ma papa no. Ye hu akola no. Akola no ye kama. Ya mpekon e be fa so a maame no pese ohu ne ba obehu ne ba. Na mom papa no pese ohwe ne ba ne de ya ma no no ho. Lady kakaka. Yara mpese meka na sofa aka no. Se sia de abofra ye oye nipa ne maame ne papa ni. Papa ne maame o ma hwa abofra ne fine. Na se de sofa kan maame auntie Valentina I don't think so sa no betimi de hwa abofra sese. Enti bi mi susu se ebro pese bi ase bi akora be di weekend kora obetimi akodi 2 days bi na on sambra ne maame obetimi akono ho ama na kohwe ne kakra no sa de baba maame die se de o ka ni akeka na ni onna wa hwa na tete sabi na ni tubne ni ade enti nya se bi a o je mama ne ha no but je wa yakojo so yakodu ba bi o se odipem papa won ka complain here se abofra ko di ne ho so ahwe ye kora tewne gay sikasa kire abrante ni da no nka ode o pese o bofra yi minimum sa abofra ko di ne ho a kwan be na bra ko betimi anya asase se okohwe abofra yi ana wasandi bibi di aman because omontam kra nya fa meba tobo stylish Brajena fa lawyer Shelley na to ahoma no so na menene ni nkomo kakra bi na yenhwa de e wa ha sei yehwe akoda no ne daachi ne well-being asew age no atete de baba me pese o retract statement na o make here no meba to mama meba eno de ha de program we eya adwumawura na ne de adwumawura no kura betimi age emu de ama obi foforo pacho what you say nti obi nyo obi pacho bebre ye tiase yesa why enti ye kade a ye kan nyina so a ye betimi agina so ne age akoda no e de ama no sa phone ne so na number no wo de 2 na fa pass bra ha say ma memra bonten wo na memehwe se wo nso wadwen ya wo sei
yamfa he ye toato adwene ne ahwe de ebeboa ye wi a mechreche ye custody ene access mu na fe automatic me ko ga Debbie aha de otia ontonya am chire na de ama Debbie ayele sia until they don't worry eti ma memra ahoma no so na menhwe won so wadwe ye wo say 03220-835-818283 wadwe ne eye wo say wo enkomo ya ye di hu mesere wadwe nkyere nko na mehia oba so a kyere wadwe na enkoso bi ejina so afa no 03220-835-818283 ma menhwe say menyo bia hello Medafu Udi baby afrefi Wama no pacho so betimi dia to so na wafa fofo Yo wadaro ma waje nkyere na ye pe Waje nkyere se mama mfa akwa na ma me no kyere se ebe o yakura na nfi before nfi ni a odi koma ma me no sata ni nyim se bi nya ho atete Lubano na odimekoma ne papa na nti no samusa de akwa ne ma me no a na that means papa no na esa sorry a o sa be brand banska amna hwe na na asesai musa ho no mo ye hwe ni hu se ma me no oba so oba ne ba ne dia o magiska papa no ana se o mu se bibi ahwe no obetima hwe so bi ono obetima ye sa dia ene ewu ni se obeda ne akwa no e dia ama no. Okay, me da say ne wadwe nkyere hello Yes madam Tafu Udi baby afrefi but kasefu da hafu kwapo Yo mafu Collins Yo mpacho eti me de me de ma me no ne ba no mo de ma me no ene ado aba na wo akra wo de akra no na o mo de me gana akra blotire mo fa ma no mo fa ma papa na ma ne tete no wo na akra ti mi control ho a na vide wa baba giro mo de ma ne ya o de me gana akra blotire me da ma se Okay yeah that's it hello Hello Medafu Udi baby afrefi afrefi shawa kumasi Yo mpacho yeti o mo pacho iri mas majin chende o ma bo fano ne gama no na gama no hena ya de mo jin tutu ba ma bo fano ba se ne dachi Yo ya te da wa say hello Medafu mpacho Udi baby afrefi me didi asante me ka sefu ko praso Yo mpacho yeti o asante me pacho mommy asamba komiti makana se so mommy ni na wo akwala enti se dem ma no betumi ni oba na ya adwenya anka on fa akwala ne ma oba no mo ma na nimra na ho sometime bi because on no wakogu akwala no wo akwala ne tibia mu nye den enye because ba tan de wonim to de ne yemu hihye ne ba ye me ma ne ye ni adagye bi won kwala ho sa nye bebre na wo adagye won kwala ho sa enti me fremo se betuma ya adwenya o mu mienu o mu mra banku mu no mu ntumi hwa akwala no dema no onkonkofra ma ayoba no na se oba no sa se bi o so ye wakwara no no so nye o mu nyina ni nkwa akwara no because me bibi wo ho no ma na dema ni ntumi nye emma aye fene se ne ba no eno na metumi a kire mo medase Okay ma me fa ba mienu bi nso so hello Medafu Udi baby afrefi me pacho ya femi Auntie Jemima Yo Auntie Jemima ka sa free Because every time Yo mpacho yeti o me pacho mama fakula na mama me no e fa se Valentina mama aka so nye mama papa ebra akola no nti se ni nua na nkwa abrochira ye be fakula no kwa wakoshe ne da ye be fa akola no kwa ye no wakoshe ne da ni nua kwa abrochira ni de ono kesa mama no to no kwa sabro ne ba ne nana no kwa abrochira ko ni nkwa koso nti oto ne nana na It's me poucho, mo makura no ntale papa wo wai. Okay. Yeah, that's any wadwen chere me fa last caller. Hello. Oh me ma he. Yeah, Jaofa. Oh me ma so mo kofi ase no tankoji. Yo, me too. Mame emo abaso. Any case de wi a. Mame feso mo awo so ababetua so ene ye twenty kura no. Wo me sabi oba no na adwiri mu nka no. Sabi woti ase wo nwuye. Akola 2 years there. Oh me de imagine said dia. Ye fa akola ne ma wo mame. Na be ma no ogitum sa akola ne ye ne dia.
asedi bi ese woye ema akola ni na sunje no ma akola nya baby papa gira na daate papa no so akola no be ka no wonya ma akola no na akola 2 years die ena wo ma se wo ade che wo se ya maame nso ti ase sebi maame ni wuye maame no so sebi na adwumu nka no a wo betimi ahwe ne bade a o me yemfa akola ne maame no na be ma no so wonya na sedi a ese ne fata be da so wo me okay me da se mama enfie be say na akola no wo ho betimi agye mu de na ma Valentina pese me ti free wa no ebedru be say na fe obo be dwo se o afa di akola na ni akeka mani mu a afa di e be fa aba 8 years na 7 years na mama hifa na wote sa asem we bi Neighbor, mama ne mama ne kasa. Mama ka asem bakra. Mama 8 years. Sebi wo 4. Wo 4 years. Wo 4 years. Nti wo nya 4 kan ho. Wo de sesi akra wo nya 4 kra wo pa yekudum ho wonum ho. Wo bedi be na nanum. Mo asan na chi. Oba ho na bro sem ne ade no mo mro no. Ma me support me sister. Meba. Meaning say why be pa but meba ma men clarify ade we say. Ma membra mo masem. Meba. Me nti a wo ka bia me se meba me mpese me wakasa no. Fi say ukasa pia errors ba ku mienu bi a wa making nti me bo modern say mekata so a enho ensan ko exploding say. Oh, me manen say me chira adwen kakra bi wo. Chire. Me ba cho say almost say menye batan papa. Na me be say me hunu me ka say ebra kofi be fa me ba na me ba ne we. Ene ebra na Valentina e kono hwan ne ka say obeji akola no. Pepe say kofi hu. Kofi na down for ye witness. Oh ya dance o ka say mama ni so be hwe no fa akola ne ma no. Opa on friend na down for ni sisi ano nka nkire no. Me ya batan boni o matete me map do di na ti wo ye virgin do di Valentina ti ntira me se me pesa me mo akasa me ti se ase ne ba tu kwan no me be chire mu ni enti a akwala na kwedi o enye se mi ntimi hwe akwala no enye se mi ntimi hwe na the way doctor no was ni metia o boy ya anu kwa de ye wo hai se me wa hai me ba abema obi ka so de ne be kwa bro cha me de me ma anu de eya mwa mimi ntimi hwe me nana o de me ba mama me ba na akwala we ni hwe yese me ba cho me ba me ba me ba cho Valentina ba me ba cho so mu da fa da oba de na me ba na je no me ba de na me ba na je no me ba mama nene ti de me ye ni Kofi wono mami nene mami ye ne ye beko counselor ho ye beko lawyer ho na yakotie na advice afutu a wode be ma nu nyina wa akodai ho then we decide properly ewo ho mimi momu de ye kan nyina ye ewom mami wa hwe no Valentina na mu wa hwe no na no ba ye se de na make no me manso so asem no so but se bad time ti ase na ye gina call to say ye chire mama ye nka se wona o generate no to bi nti ye de na ma wo da bi jise bia ya kase Valentina kra no oba ho so behwe akora wo di bi hwia kra ni tirim wo pra no ana bia ye de akora no kra ma no wo gya ne ho koda ba ma ho nti akoda ne nye safe sanyi na so no eni etimi gya akoda free bad time ho e de ne ma other party enti de waye no waye ade abusia ye de enkomo no aba na wie yie na me de misusu se abofra na mama mfa ne ma Valentina ontumi hye no se watumi e de ne ba pani ama wohofo ama na one na kwakotena de a ene ono ane na de me hu ne se problem bi eni hono se obetena ne na enchen na mum e wo mu anu aide wakwakodi akwama bi e wo ne ma me hono me hu ne se ye ne samu ma ebeboa tima adwenkyere eno no won so fo adwenkyere fa to comment section hono na bibia entumi entoto na akwem ebusia ha na me de wo si like video na fa share na subscribe for mame na make house hada so emergency Ghana TV mo sonfo na akosia adepa me na me je adwa na me de dwumede e ba wa akwem makra